aya mesi nya yese me wo ho na keke aka kire Kwadwo se obese ohu no na ohu na che social media ye woni pa bi wo ho no ma anam se ho nko ani bia o mudidi nti se ne ho chile na no ade ne ho fole apanfo se wotan Kwadwo anu ayi nimlika ye woni pa no beble wo ha no ma ana men kase sinitwafo no mbi wo ho no ma wo hu ade papa bia wo maya boa wo munua bi da bia wo mu de ne se yansusu jangum yanse wedi otan hunu otan tantan be ka de asisu se aya big Akwes video awa ye a odi kasati Kwadwo no aya kom na de no aya nse hunu no odi ye no aya nse hunu uta obi na so be ka no ho asem kura na kanokra anka de wunnim wonte da wana ka che o se Kwadwo ba ya o ba keke sika o sane fam kotutu sika gu amanfo so uti ne hen ude che se adie bia ko wu ana wa mana be krawo wo ya adie bia wo nya adie a edi sabi asundue be ba wo ni nipantam we ya wo ye no asofa so ene sai adie na abenya afrim Akwes adie na abenya afri sa adie we mu sa oni Kwadwo wa asem a hunu ba bi o sa ka wonsem na yi keke wonsem frim ke wa bla pa Yeslam wa wanyi wuti da wanfo ani amehwe no kura mpo da wan send no 1 CD 2 CDs da enti se wuntimi amia wa no nya din a mesraw amfa wanim guase ankeka nsem bia wunim amfa ni wo ankeka nsem bia wunim aren't you ashamed of yourself sesinifu obi no bo mo homode boa now there wo ayesinitwani a wo there wo say sabi nse hunu kwa na abedie Busa ho since I went into movie industry at the papa ben why am obi anase why am movie industry no edi papa ben ye powudin ai di papa ben obi betima adwuna fa ho sabi aya muanya nse hunu no Kwadwo anya afum so mini audio wa keke ayeye akoda Kwadwo ase me de tuso am obi atie audio no enie muntie amanfo muntie Kwadwo ajoy ngidi se nyame adom omoye pa na sabri so wakwa kudu fi asudwem chede ayarefo wa ha enyina kasa de fam so le kire woni mo nyina se ade awaye no eyo mo fa na boroso sanse oba beto wo mo no wanyi wo mama wo ma hu se adwuma na wo ye ne da bia no wo se fata se wo kosoro e wo nya sika ne mo fu se wonya wo benyi bia ya do na obonde na asie ni kabia ade asimi so amaso me de chinchinchi atato amedini nyina de ma wodo mankoma na esane de ba be wi wo so se onyankopon onhyirawo adom nyame onye okese a kuzise obaye kese pa yeda wase wa ohun borofo mobo wa onibie esun wona wotie awon so na wontumi enidi nyanyanka na ewisia yeda wase ele wa hye obi afunu ma ama obi ani age abrante ba akuna se ono si yayi no na wonya sika ntua eti no koto kalepo ejade wa jema obi a wanya bi ano ba ma hanam se na wo kura na watena wa chere na watena wa ma Kwadwo abesine ko ya wa mai
abɛkyɛ na wura na agya na me wo 200 bi hyɛ bag ne mu me yi na me de maa no sɛ onye nkɔtɔ aduane ni ɔmo nyinaa ɔno mpo no a wɔnya bi no wabɔ waba so obiara bɔ waba so nɛɛsefoɔ adɔktafoɔ nketewa mpani wɔma atew nka wɔ dandua mu biara obiara de kɔ ebinom babusuafoɔ baa no mo kyerɛ mo sɛ si na asie ɔmo de wo na ase abrɛ me na me so agye ntumi ntena so ɔsɛ me de ma wo nyame ɔnhyira wo ɔnyɛ ɔkɛse ɔma dandua ofie ifo nyinaa ahoɔden nhunumu ɛfa nkɔ anim sɛ biribi ɛna kwaa so ba abɛto abusua yi a ɛgyina adoyɛ so ɛkura twitwam kamenyɛ ɔkɛse paa ɛda wase wɔma wo ntena ase daadaa wɔadwuma nkɔ so dɛfa bi so boa foforɔ ɛda wase abae na big Akwes de mo obi asoso no so ɛkɔm na de no ɛyɛ saa na teɛ ɛkɔm di ne ti ana wayɛ so aggressive saa no ɛpɔ obi a ɔwɔ n'anim ɛkyɛn no ɔde ne ho atwitwi no na kyerɛ sɛ wanya biribi kakra di ɛwɔ social media ɛyɛ kɔm na ɔde yɛ saa mamumua no ɛkɔm ɛna de big Akwes ana ɔde ne ho twitwi Kwadwo because Kwadwo wɔ n'anim kyɛn no nti ɔde ne ho kɔtwitwi na bɛda social media amanfoɔ bɛhwɛ ama wanya likes and views anya subscribers watimi anya biribi ato biribi adi ɛyɛ saa na teɛ na nyɛ sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ ɛnte saa da enti yɛbɛsrɛ amanfoɔ sɛ motie nsɛm a montie ne yie na mongyagye ne yie na Kwadwo deɛ ɛyɛ mboa na ɔboa ne nua na sɛ dɛ mpanifoɔ ka no owó kutade a ɛnkwa ntimi nye yɛnua no wabele yie paa madina chi amela kakra ni wabele yie matena no ho mela kakra ni wabele yie ɛna nyame na se ɔno na de ma yɛ ɔno na agye enti amela na so no agye na ade a mesla mamu fa ho so bo nkobo nipa enipa ni saa tumi no enipa eni saa tumi no enti mesla mo omiama nkansa onya na sumdue na de nipa be ya no no so ya no wasan kora ka se okwa asan aba okoboa no ho na waba owo abrochire nyina no oboa keke ana oba ye keke se menua me pese me hu wanim enti no fom so ne sei a big Akwes o aso camera so keka se hu no wo be boa 1 series ana 2 series wo de wani ba hwe obi ana wo kan kura hyensem bi ana asa flow ya so kodo ha kura me anwene ye ho